Ezekiel tinkron na ode ni kase atia mu masumu se makro no so ahwefo ntwimpini na obiara mfa na kode a wode se ade nkura ne nsem na hwe merma baasi afiri atifi pon kase a ekire atifi fam kwan no so reba won dwere na de kurakura won nsem na oberma baako wo mu a na ohye nwura na otwerefo to abonasene na wo ba mu begina akọbre afarbuchi ano ho na Israel Nyankopɔn anim onyan no firi karibu a ɛwɔ so no so ba ɛdan no pono ano na ofrɛ oberima ohye nwura a otwerefo to abonasene no na Awurade ka kyerɛ no sɛ Senefa kuro no mu Jerusalem na hye merima a osisi epini di achiwade a woyo wo mu no ho abobo no nyina mo maso agirae na wona aka no ɔka kyerɛ wɔn masumu sɛ munkodi na chimfa kuro no mu na munkunkun momma ani no dro ho na munhuru mobo nkokora mrantie ne mapa ne mofra ne ma munkun won sɛ wɔn na obiara a wahye no agirae no die monka no na me kronkron bia hɔ na mumfiri asie ana ofiri asie mpanimfo a wɔ efie no anim no so na ɔka kyerɛ wɔn sɛ mungu efie no ho fi na momfa atɔfo nhyehyɛ abenwa no so amaama mumfredi na ofredi kokunkum wɔ kuro no mu na okunkum ye no ɛka menko na medi manim butu fam na metia mu sɛ aw Awurade Nyankopɔn wo resai Israel kaye nyina wɔ wobufuhyi a worehwie gu Jerusalem so no mu ana na ɔka kyerɛ me sɛ Israel ne Yuda fie emu yoso kese paara na moja ayi asase no so ma na asem ani dane ayi kuru no ma na wɔkase Awurade agya asase no na Awurade nhunu enti me nso me ne renni ho adona na me renhunu mɔbɔ me di wɔn kwan bebua wɔn atifi na hwɛ oberima a ɔhyɛ nwura a ɔtwerɛfo to abɔ n'asene no de asɛm sane baa sɛ mayɛ sɛ deɛ wo hyɛ me no